Sama dia busuk. Ada dia, busuk dia ya. Hoi. Ada apa? Mana? Saya busuk dia ya nono. Ya ba. Mana? Ye be cha ye nya moja no nya bia no se de be ya betia tentire wo ho wati mi apo adwuma pa le bi ya koso therefore islamu musum sadan sayem musum ni moja ocho mana wa
mami hu film abosonsom ayan kwasiasam enye me na meka Bible na eka amen wose Saturday Israel ne di mafo asafo wade sie yes said ye nyankopon ya obam no mienu be wiase okende mini odi kanfo wase mimi no odi kanfo no mini otidifo mimi no otidifo no onyankopon biara ni ho tiaye onyankopon biara ni ho ajimenko asafo wade praise the Lord hallelujah eso na nipa nyankopon fufuro bi abata nyankopon ho esan so amudi nyanyame papa nti omo fra no enso ntumi nyi so yabida mo bosom no fra no ntumi je so dabi otume je so we sa so nyanyame so do ho to no so Bible say dey onyame bia oya asase na wie nyankopon praise the Lord hallelujah na awie anumre men Bible me boto abraba so say awurade nyankopon so wotem fra na wanye so what amen me so wanye so what amen hallelujah yes abosomfo bitimi ko diskadro otume ka tell say ani abodamfo man kwa na ye de ban enda amen wo de say bi o say de obi bodam say de ani amate ya ye say nene na enkoda re na me ade ho to no so yabida one so me so na me ade ho to no so yabida obi tu ko diskadro ya si de biara mu onware da ni ya so ba praise the Lord hallelujah ya ko su kuremu ni ya de adwaman mama no say mu ma adwaman ye nyankopon de hallelujah amen brother ka say amen kasa wo se abotolwa ampagam we hwan saje je ka me nya tia mai wone me preach me ke wurade asem wo ba ye bone wo be yatim yakao ni so ya dai wo wuti kroma fatam ni so ya dai wuti ta fa buso fo ni e ni nyina abosomfo fa sa na so be kana ha me jina mu na tie bi me jina haye kasa mu kan nyina mate me se gam pomu ton kwa duro ta me ti mu so dudu ana gwe nyina ya de abukoma e wo mai so Poko to chama itu seko benki mi asa. Kamu to mu nya ya sa. Hwe poko nko ade wi ke ku poko nko. Ya ka asem wi akoko na bako. Na wo kam wasem bua. Mu ti ahemfatam. Edu o chama eta ya ka. Me du o chama eta. Ya ka. Kaji so ka sa yi. Beba. So fura ne kasa no. Mutum na ma chesie. Aha. E de esie. We nya. We nya. We busmu kunne. We. Elias DJ Lilwin. Wonye. Okay, but we need nkomo. Wonya go pon wai. your boss asase wai o wasoro wai da so wai da so on boss no boss asase on a bowo ada no mo di mo se wo ho wo me fun ti ba de ko shi anu so wo ta se ha we el baba abata Thomas what is it what is it afede bem we are who what it oh we are who Mr. what in ba abu fu ba be why na chiame opani dia timi nyon kwa wate jemo dia timi nyon kwa enka dia se lebro ya over to chama abu sun kuma kwa cha fa na mama dan se en kuma babobia ya ba do kane wa wosi ya ba sho do kane dum ba ko wa to mama mo to me so mo musa ye jem me sa ba ko le ba jem na ati jem le ba oi wini ma wusu ni ma eje ti o ka wasa wuja ba fa ya ka ma ba wuja wo ya boso wuja na ka mo asa so ne ka sa wo ya boso jem je bi ni so ka on ka san san wo se so ko ni bari so fo dia hwe mo na bai ra o ba ni ya asemi etiawa tieni ranti bia be krum ha mudinya me fufuro bi din na ba se kuri na mo abosom so enti ase o mayi masutire se entutuye na o mude ba o mude ntokwa kese ene basabasaye na ebe kuri se wan hwe na se wan pano wo mu enfiri kuri mu a mudi wo yene ene bebe kuri ene sei mu ku ya busu hufu therefore kwan biara wo be fa so na be pano sa amrante ya afiri kurum ha bia no fa so ne pano wo afiri kurum ha so ko wona so mango ba ni na ye ti na me yi wasutire ti di hu duma wo mu afiri kurum ni nya ya so die osi bi ni picture
who you are. I would not dear. I didn't put a coin of buy. The Wubeka and a me, my gentle way. Some man tell me, show boss, I'm Piasu, my poem. You don't know what's so attached. I'm not doing your way. I'm a camati, liquid, when the pound. I'm calm. I'm sure. Mo be change afofra me ache okoma. Kristo foncha. Mo ni menti a me ni me nua ba. Na nanu ma bombo. So mo bi komu de mo moja apeka bwa. Esa se mo ni na mana mo bubo di hunu bi. Ana mo di twetu amanfo aso. Ti me ni me ba ya. Se e be ka che. Mo nche mo so ye be ye kura be bi kwa mo fi ba no. Mo nko. Na say dinner money na ma bobo no de na na ma from one view munya wo be kum be ya onya ne bra wo ye eyi papa ya boss ya ko ye boss mire dem pesa meti asen se ye yukuma nipa moja enu na ye pepa bone yukuma enti nipa kum no de noa na ya de ekoso ha enti no samo anwane a yare eni owu ebesisi bia emoja o mo pem ni moja no de pepa ti ne ese mo nko nipa moja na wo de pam bone okuru so se be man bae no moja na fa Pipa boni nyina wie. Ye kum ha de na kese wa kan ye no ye no se yare be banko na se ye kum ni pa obi anya ne fa ho de obi a ho fi ti kese wa gina go so yare na se me de ne ba mo nchen se mo nsa ne yare mo batumi abom mo nipa ni di o me kwa ye nkum ni pa na no mato no nua ba enu anu no Mo beto no. ye enu ye kum so agi ni pa
Sono na emwa o ready no na do mocha no apa afodie no ready no ati ya meka anga tuma wo yasuri no anga mama soto raiba holy go anga ma soto yasuri holy go already No, mabusu way. Abusu dia sa. Musam na munyo. Na ya modia. Go.
You are gay. I'm gay. What's up with you? Your time has come. Move. You are gay. Yeah. You want to take mono. You want to take mono. Or such a wow. We are speaking. What's your battle to a yes to Nemo? Holy Ghost! Fire! Holy Ghost! Fire! In the name of Jesus! Fire! On the meter! Timmy, no back room, catch you, Nana. No coom. Coffee, no back room, and no cancer and sembino. Catch you, therefore. No coom. It is a quiet with my fast one. I didn't know what it's a quiet with you know. But two. What am I going for? Yes, ask him. Can't you therefore no coom? What am I going for? Amen. Amen. You ready? Me why you do nyame asem ye bombe kakra na mo de ato ye wato. Na mo kire se mo kra ko do nyame asem. You ti Yakobon so de be kuro mu ha. Ti se mo ato ye dia ye bi su ye kakra. Na mo da ko bombra na aboa mo amadachi. Man ko se yi mo anyo iraba. Amen. O ka se amen. Amen. You Yakobon asem kakra. O Korinto fo mo medi kai tinsia. Enyim o ye enkro ekoro. Yenti Onyankopon kwagye asem ne bebo ye pa. Yenti asem na wa hwe se anase munnim se wona wonte no ti do keke no o ma ente ahinni no Onyankopon yo munkomu bi o ma monte no bebo so wa ha ti o ma wona adam ma obi ana adam muntie ne adwama mu ayemfo no na adam mpenifo ka se musubusu obi osumusu bi onim nyansa osubusu ma busu bejimi no na okofo ne yanko be ma wona ne da mo me join mo na ye do agye dia anyumre ye de
etia kwagye bla busanze etia agye wonya nkwagye anya di na afim that wonya he da ko nkwagye aduane wo ye pede be die wo asen nkwagye mo ye dida o me nka nkyem se gidifo se hwanhwanfo am gyegina therefore see man so se mumra se me den mumra wo do be duru ha so be sa wo so be dey wo ye wa wo ni mi no asana mbo wo hwe ne fufu atu se nya sakwadu ni bla mo kanya se ye ba ye sua ni wi ye beba wai na je se je kan mu ntire bo bla se beba enye fo ne gina we ana woni nana What are you doing here? Now you trim plan here. Oh, tell her that's my father. Come see me coffee. Odon. But me no jam plan trim. Hey. Me no trim plan bi. No, no trim plan. Asa for kitu. Say said wajai. Why born again? Hey, me sim ho me. Emplan trim kitu efua. Also wajai. And to me kran ko wo nkura. Woni me trim plan kitu abi. Me po yin so na na wugina. Watch your money myself. Mon say ebre. Monko. Omo so mo ya body e no ma nyina atwam afa ma no say hwewa wo ba bu ye kura bi ki ga janse no ba bi no ɔsɛnkafo na kan boa ɔso mo bɔne fo ha no hotase ade boa no bla no bi tinchen no be fa that is a winning of chess bi na mo ye me boa winning chess na mfa na say afu abasinya ko oh bla ye tanya me asaba Monko we nyina ba monko o so wuti wo tuma zuma bro monko na wo mama na so ati sa wo no mo je ha ti o ho se mfo ni bi no kre so ba mo da fa ma da kwa na ye be bora ma ne oh monko momra bibia si kakra ma te monko ne ma wate monko ne ma kakra no mate tumi ne wase bino mo de me ma na so aba we kakra we nti we confusion we move from it Davida see e bompa yansa e de tie ne se ne ti twa se ne se fani di ma de ni di se tie ne me ka kire no ti wo so wo defo so wo hia ye ne e ye be ko bia pani fo ho o di en ko ti di nte wo fere ye be pasem ba ku ya ye ntu fi kure mu mo kan ye me asem mu ye nkwe na hwe yanko bye o mo ni pa o e ke ne yo He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. It is on Bobo and begin. But come my way, so you want to go. Yeah, Sakabadwa. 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 I am no time. Okay. Okay. Sakabadwa. Monica Sakabadwa. The man can say, yeah. I'm was a one wash. Okay. And yes, I'm Bomuja. They have no. Monica Sa. And a mere domo by no. But disappointed. Yeah. Well, so one come and ask me. Woman was by Okonia and Chilobia. Has yet you? Jomo Cobra. That's very much your moon. As a man can need a home. And I'm to the Mujasi. Who do say, our home. Young come no more yet. Said the empty. Young day, what a nana. Nana answer me quite now to jump to. Once you move on, what I say, the pardon. And I was we have a sack. Wouldn't answer. Every moment. We know more matter. That's not bush race. I couldn't be. That's why we play about me. For Conor, being whom we was our damn catty. When you like a son. And one answer said you went to me. Why? 3 me, and me, about to me, me, and what on me as me, and to me, about turning to me. What is? Now, such a quay, yes, a temple. So you go to play here. And spoil the job. I don't want to do them. No, sir, I somehow can. I don't know what you mean. So, when you try to Nanti.
ɛyɛ no papa sɛ mogyina baabi akɛsɛ tia yɛkuro man ɛne mpanyinfoɔ ne akosoma agya ne mpanyinfoɔ bɛtwa hyia sɛ bible mpo ka ɛne deɛ ne ɔbɔ ne deɛ sɛm nti ɛde mam sɛ deɛ sɛ ne fata nanso asɛm a twerɛ sɛm yi aka yɛ no ne nyankopɔn de asoma ne deɛ yɛdane ani ɛnyɛ yie na deɛ twerɛ sɛm yi aka ne sɛ ɔde gyantwie ɛna wɔse wɔ n'akoma mu sɛ nyankopɔn bi ɛne nyame bi ɛne hɔ na abosomsom so yɛ nkwaseasom nti sɛ obi som abosomsom yɛ sɛ nkwaseasom na wɔsom nkwaseasom wonama ti deɛ meka kosi ne sɛ ti nnipa ne abɔ wɔ n'ano no yɛ moma hu sɛ ɔmani afirafira ti ebi wɔ n'ani aba som papa a ɛsɛ sɛ ɔmo som ma ɛbɔ nkɔ nkwagyeɛ mu ne ɛno ne pɛsɛ nana pɛmu ɔyɛmpa mu no wɔnyɛ tɔgɔm sɛ no wɔyɛ kwasia wɔyɛ kwasia twɛsɛm bɛyɛ sɛsɛ no ayɛ no ɔdi adam mɔkɔfa saa I cross my shoulder way abɛgye dwa bɛkeka wo asɛm te bɛnyɛ sa ne sa yei papa monyɛ kɔkɔ na mam tadeɛ ase onyame na ɔsom a no na ɔsɛ bɛka nkwaseasɛm na nte sɛ ɛfakyerɛ ɛwɔ yɛ ɔmɛretie nyankopɔn na ɔsom ayɛ no ɔma yɛ bɔtayɛ na ɔsoma wo so a bɔtayɛ sɛ wie pɛyɔ ɛnkɔpɛ sɛ yɛbɛwie no yɛmfiri ha nnɛ sɛ ɛnɛ mɔtoa yɛ wɔ ha ɛbɛtie nsɛmpa ne nkwagye asɛm yɛdi kan no ɛm sɛ kurom wɔ no sɛ wɔyɛ n'ani abere yɛ so dendenden sɛ yɛmfa nkwagye asɛmpa a ɛnyankopɔn de soma yɛ sɛ yɛmfa mmerɛ kuro no afɛde wɔ so wɔma yɛ kwa biom ɛnhyira nka wɔte asefoɔ no sɛ moatoa yɛ wɔ ha sɛ nnɛ mba bɛtie nsɛmpa ɛne nkwagye asɛm a ɛbɛboa mo daakye ɛdɛ mɛka kyerɛ sɛ mowɔ bi ansuro saa sɛ yɛnyankopɔn asɛm se montintim ma mo hihim monkɔ so wɔ awurade adwuma mu daa ɛmo no sɛ mo brɛ ɛnyɛ kwada obi a wɔte yɛ bia brɛ ɛnyɛ kwada nti wɔmmɔ no nyi sɛ nam wɔ ha na me nsa brɛ no me nua de nsɛmpa bi ma mo nnɛ na yɛne gye ne nkwagye asɛmpa momfa nsɛm akɛseɛ hyia no ada wɔde asɛmpa ne da no hallelujah awurade nhyira obiam anɔpɛ yi na awurade asɛm a mede brɛ anɔpɛ yi no yɛato din sɛ he has already done it kyerɛ sɛ wawie biribiaa yɔ dada sɛdeɛ kure mu mpanimfoɔ bi ani afrɛ nti ɔmunim sɛ nnipa mogya na ɔmbɛtum de anya nkomade apata kure bɔne no ɛnte saa yesu so ɔbɛwie biribiaa wie dada yɛka no sɛ yɛbɛtenatena ne berɛ mama awurade yɛhwɛ asɛm wɔ adi sɛm nwoma no ɛtire baako yi mu na hɔ kono nti wɔkyerɛ sɛ yohane de kɔma asafo ahodoɔ nso a wɔse asia no yohane twerɛ krataa bi kɔma asafo ahodoɔ nso a ɛwɔ asia te sɛ deɛ awurade asoma no adiifoɔ bɛkurom sɛ yɛmfa awurade asɛm mmara wui adom wɔse adom ɛnyɛ asomdwie ɛmfiri deɛ ɔwɔ hɔ na wɔtena hɔ na wɔreba Siubu Moinkasi Nanzu wakume mutu Wadi bonyashe suma siache Abu suma kata zubiai Siubu Moinkasi Nanzu wakume mutu Bidie mpumfane ho Wedi bonyashe suma siache Abu suma kata subia And he that dwelleth in the secret place of the Most High Nye kom na mutie di odefo e de beto ne manfo ni ago amen ago amen
therefore kasa nana kasa me man from one fair year Yera. one fair year Yera. kowura me kasa ahanye di emperifo si nyobi na kumantwi ampa mumbu asiako no di di atraman Koma ya wabusu kokoko ba ko pe ahen so yetinetibia ye ne dia ampa fɛn confort sakraba doa mesdames ɛne sɛn yɛwɔ hɔ akyɛte dɔmfoɔ bi mmeranteɛ bi a wɔnhu baabi ɔmfa abrabɔ mfa akyɛ si kura mu wode yɛn foforɔ bi nam kurom a ɛsa na me so bi kɔwura ntimi nkyerɛ se ɛma foforɔ nane yɛn kwayɛ enti ɛne saa mmeranteɛ no yɛbɛtwe wɔn aso ne yɛagya wɔn kwan si ama wɔn kɔ a kofi ko no gyina kwanti a wɔn bɛsa ba bio enti ɛna me ne me mpanimfoɔ ɛna mɛsa kaba do a yɛbɛtɔre wɔn ase koraa ne yɛahye wɔn wano hwɛ ampa na ɛbɛyɛ asɛnsodie anansa na hɔ ama nkyire mma saa mmeranteɛ no wɔmagyi bi saa ɔmunim nyansa na dadeɛ kora mframa ahoro ne kokɔ ahan na ne deɛ bɛsi wɔ ha ɛnnɛ nwummerɛ yi ɛbɛyɛ nsa na hɔ ama obiara sɛ obi a ɔnim na ɔbɔ nyame bi din aka sakraba doa ho no me ɛhye no na mo saa mmeranteɛ wei sɛ mokɔ soro hɔ a onyame ne mo nhyia no ma me wɔnka sɛ wiase nyɛma nyinaa yɛne diaba yɛkuro yi deɛ ɔnka ho yɛwɔ nyan yɛwɔ mmerɛkyire yɛne wɔ nya nɛte na mo soso mo ne wan mobɛrɛ ka mekeka mo ka metiatia mo magyi mi wɔ nnɛrɛhwɛ nyame bɛtuma gye mo afi ne nsɛm na deɛ ɛbɛsi nnɛ yi obi a bɛkyi bi anasom bɛnkye Anatia, you take it to the machine.
The banner yabe. The monya or baboon night in a boba for the amount of some money. A bew, much mushrooms maybe. That's when Jenna bring through. Can I watch you conform? Nana. With the mania for moi, Mamma man say fear. And who say if you can see me or baboon be well. Mumodina said Brenny yet to Munkochen. What? If he says, we didn't look on. You knew baboon pa moja. This will be the one kind of pain. Say, the choir bosom name yet. If you Brenny yet to say, you go funny see. The Brenny bedroom, some 9 years and 50. If you are going more queen, would you? Oswana bomb, what? I just have a TV to Tibia. What do you want? We're powerful. I'm married. That's more thing. Patchomati. The dinner pepper, Nanamati from sure. Bibi ni akitecha anka wana nko e kari akete o man konfo ne o man yin de o wana nya abeso a anu me nka so bi nkum na akoko bi de saya di papa sinabi ano na power okay apa mo fa do bako su pai do ba sen bisi ayi na ni ko ama tu pai na mai okay in chatulache wo fa ba ko pen bini baby and you. Ko fa nkana asamba me ande na ni pan so obi a bo ni kira pretom na be chia ko fa mo ti watu fa ni mpina bia na no ya man saba no na na o so pemi so kwa ma mpene so fa mo ampe ama oni mpande ene wo fa esa me sha oba be ni mo me shi kutupa se to bi na Wanti anasa anya odi. Me say unim plan the free sabriye ko be obi mo ne wala. Salam kacho. Ate. So nim se kroma de won wari ya eni se wonu obi da wo fa. Ama. So nim be free so ba kwata dan charge. Mo fa na wa ko na wo sai ka chim se mi ko no obi ko. Ti na me ka chiro se me nsha oba be na emu mi she okutupa ene sai. So nim se wo shimi bia na no ete ba akoko aso yeso ke yi musu amana. Ndani mi ti na o mo ka. Ama me nim de me ka na de me ka ma ne ka me no mi nu ko anta ma da se ni bi anti. Se ka chiro wa so de kan chiro wa. Ti de ka chiro. Undi bukania mera msiku papi mzee sasa mbana ndo mko aso yeso abebu kwa ndo mko fadie ni babu para na de nkoto ni ase aba ama bibia na se die wo mu tekuma ntrase ndongo e ka babu no ene wo ba won kan so da me kire on fan kuma dai mada Yusio ko ya wa ama Gari ko ya wa ama si kire na ko baba ama wa bi mu nyedu
Yes, I was a madrian, and I make it be out of it. And in the mountain. Sky Coco Fetch and 2 official name as Pentaka, 1 year granny. Nakai, no who say, I could quite in a hop. Yes, young churches didn't do more. I could also found one. Besides, it's a beer. You mean, what has my make a job? Or Benard Nyarko, you move back. Nkansah. Maybe I'm not the other. If I see me, Thank you. First quotation. Yes, I want you and what you may walk. And you're walking in on fine. What the Chromian, many a day, what the going about the roses will be you want the eye and enough. Now, I'll buy Madame So. One now, Madame So. And I told you, I didn't mean to know me, but Ucho, Mrs. Pasam, so much fire. Make a what therefore, my way. Come in, I'm in 9 o'clock and fast gate. Men, I'm in Castle and fat and Cassa. Mamma, you should. Mamma, people tell me if I said, what you know, one is our own Yabel. What you know, Cassa, own for be done, which your Baba Fassa done. One for your boy, wait. There be no one at Cassa once, me not. That was him to China. Oh, don't make a body for me. Oh, can't fight over it. Oh, I'm not. I will be saying too much. So, do I dare tomorrow? Men, yeah, when I will force me, I will take control. Martin, oh, I can't take your men, go take my head out from we. What I hear, go to join in our way. How about them when you young for better to send your blue to get our come about that? Oh, then we all make I said, oh, do I dare tomorrow? Why you are now on your once and next a while, my boy? Huh? Okay, you're there, huh? I don't put up about one for that. I don't give us overhead. I see a memo. Where you are, no. Oh. Oh, for both, and I only more for swimming over. Huh? We are simply to send your death for something. Send your coin or them one. So call me and Sam and one night. What you mean? I don't know yes. Oh, dear. Oh, we could take too much at the four. And I'll come back. They can't to be you are not. Oh, therefore, no. Not the phone. Who's Mimi baby? I have fat man. Oh, come now, me pelo, intimiko ti catch me mo aso ate se oba be you are no. To what ya say o. Me na mate. Very simple and short. O me fi ko ma kwa he. Ah. O me fi ko ba. Play game na ba critica so ti ase ni na we. Ti what ya say na o ti ase. What ya say. Thank you. What the rubber bag. Me rubber. Ni na ma mbe nje mbe tu bibi so. Oh, why? I saw me more or going. Oh, wait. Now so trauma ya ba. Should I make call? Wait. Now they know what they want to bless. Mamma, she has seen my car. She has been away. She has a McLaren and TV. They came away so many. They may add you, Madame from Grandma. Mr. Mafu, they will go on. Would they call me by so much? Would they call me? Manyan. Oh, and young to an end. None of us. And you know, won't you see that? Who shall be our boy? Oh! Who they call me back for? You
Oh, come on, fast as Congo fan. Can't go. Bessie, one go home a second. Bessie, oh, I know me that you will go. Bessie. Many a yacht for my God. Hey, what you got now? Hey, no, no, you crazy, no, I come. You will check about him and good area. How about them? Good day. Hey, you said, hey. Why? Penny, the point. As a member of my business, yes, but before say a chamber, say, you said, they never legally. You better have a young. You may be a good yammer, so was he said. And my boy, I don't question yes, this saga, see the command and animal money. Simply for you work with me when I have money, and animal was moved. So, being a fetch, I was moved. Therefore, you're down here. You have a mass of very other weird. When I am here, I can't tell you to Swiss. Again, I won't come. And then you're go and you're down. That's a bit unnecessary for you going to us. Therefore, if you say, let it from yet come down. You can't my business. Fin and animal breast will get father to be uncle. And another put that. Sakaba on put that. No sooner see me at home. Now I can't be so to for an answer form. For 9 form. Therefore, all who are having nobody you could many. All who are too abundant, boom. All who are what they have done, why or therefore. Whenever they are say, some ranting now, ban. One be shaman when you walk on when you don't go to. I'm a man who mother. Manugusu amegi. Nipe kubia ukulima. Seventy. Therefore, shakraba do ani buofu. Or tempting kwa. Therefore, see I'm me and Pen was a man. You could be soon be doing. And I would have been one. Let's know why. Wouldn't have prayed a shot, sir. When I go through by Anajo, and a path near him, when I go through by. Now, then, I will say, because one another to become. Come on, we am pregnant. We am pregnant. We am pregnant. You're not to follow upon Lobo. But therefore, and Jim. Therefore, and when he said, "Dear the man for the put of him." Now, about what I said, want him, would do but here. I saw another confirm how can any nothing. Miss, wouldn't it be an anonymous as I saw? As anyone say, for never says, yeah, would you also see one? Yeah, your eyes, but no sight. Did you have another? Did you have another? Money benefit from creation. There was someone who protected every blessing in this land. Why shall my money be running? Why are you for money, sir? Continue. What am I doing if you do so? Your father. What is that now? I'm here to be a big number of
Siubu oin kasie nanzo wakume mutu Mamre. What? Papa, someone quite watch. I read the show. Jesus Christ, they would have been black. Said you have so many be I no. Your part for dear at the mount. Punchy, you night. Yes, you have to me on your BIT, yet you can't continue. Therefore, be a fool. You bet serious room. We can not walk for the amount. Yes, sir, what down on my some let your money. Said you are Jenny down. We say to Christo, you would have made vampire. Say you won't pay. Somebody will have a chaswa. Papa say to me. With Jesus Christ now one has right to demo. With Jesus Christ demo. Around the Bajim. With Jesus Christ demo. Around the Bajim power. Around the Udina cinnamon. Around the Bajim bay. Around the Bajim bay. With Jesus demo. With Jesus demo. With Jesus demo. Jesus. Kumawood. You for Benard. Huh? Papa, what a war. How about yes, the Christian you have to pay after for. Look what you want. I have a job. I have a job. No. Be careful, some point now you make. Be saying what yes to do. Be saying what yes to do. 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 He that he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So we see me free of you. I read him as some woman crying. I read the one you not seen a matina. My mama said, you know, who says you who you're right. Una ukasama ujapa. Yes, we are right. Mate wasam nadi. Radimeta wasi. Na huso buso munikwa. Ye woradi na wonkwa. Ne waya mama husa. Wachi obi biara ni ho. Maso wa kusimi budam. Bize we ramu. We are hine muhene.
Nkwana nyina masum. Awurade sɛ yɛ nananom na asum abosum. Mede me kra bɛbɔ afɔre ama. Nazareth nyame. Isaac nyame. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. And he that dwelleth in the secret place of the Most High
Akwa. Esi nyame na sia. Na wako. Hey! Uri wache. Boko na anya kwa kacho. Ose. Ensa. Hey. Ya body sana na be na nei. Afro ya na. Gogo na wo ba mai. Wato bom wana. Oh, ai kama. La kai ha dia. Mi ameka. Oka. Unya ne. Saka de obesi ensa no fom. Du usika to yo. Wasika. Nya usika, mi sika. Ya chiwa. Hey, uni jana se. Obis. Amono. Hey. Webo. Abrabode utuka mo. Ampa kwa de tu otu eye. Onya fe kama, onya fe ba ya wa kama. O ana kum yen nkase. Bese. Aji hisi wo mo. Bien dai. Oh, for. Na de uni sabi asuma ho. Oh, nya fe me ho be. For. Ba twene e charge na yo. Oje. E charge. Se me no be bia na. Oh, daddy, so you to me cry for you kiss you. Kiss se na kiss me say. Na de mo ye we ya. Enyi bi na. Oro ta kwa fuma no. Let me best me friend those of you. Na. Ya go you pa. Yeah. Let me some boss right. Kesiwa. Me buy wo se kru kesi na mete. Abra me bedu kru na matete bi se wo mo aboa friends here. Eye emrante wo kru mi a YouTube say wo person to mo kokwa kesi no mo kofa ba bi ba. Amadi ka tete o ma kire mu even me papa de waye nyina na mate bebre but ya wo bene dey. Na me se me ya me busa wo. Se ti sa ho de me. Kwaku. Em se ne oti bia no no kwai. Na ne eti nyina ne se emrante mi no bi ba ko ma. Omo ba omo cheche ni omo kasa mo che se abusuma yesu. Eni moja ye hwiegu se ye de pepa bo enye. Na emum omo owura Jesus wo Yesu kesi mko. Asa ye de ye hoto ne so a boni bi si kromo ha ye hwie moja. Na emum ye fresa owura na amoto be ba ko. Ose abusumso enye. Iti ebro mo kasa me ko fiti asema form asema anyasem. Echi me ko dadwe wona me hu se eye asempa no maka. Chese sansem na omo de ba kroma ni ti wo papa. Bodwa. Ema ye hyewo. Na ne ebe kama ko mama pese me ko kai bretu no se. Ebra ye hyewo. Sa tro kronkron ne krom no mo kan mo nsem ne fi mu. Etu ko so anhye bibe back. Tache me kuma say eye no krese edin bi wo ho a esene saa abosoma yeso mo na me hu se say din na so be simo jehwegu ano kwan e wo yikrodwi ntu bai na bete no kre ma papa bru ni bi amane na me say nyi nchi so o wa se de mada so dae na bofo e che me say me mwa e mebru na no na obama me adom ene ahoban bosronko aye bekwa so dwiem afa chokonko na bana sa chokonko enu ne bema kunkum yare ene owu atie se kom asie e beko yeah kesiwa for cranka say no papa dia ko no enye na pro kesiwa kan say me kwa no me ma gbe na pese mo da ho claim am before esna me tu sana mo manage say me kru na me man he to na me so na wo so ti se na wo kan say wo ba be sia kra na sebi o ma eni ahini kra na wo so be kodia bet ma ka say I'm follow you. Take you to in the bush. No, the forest. The forest? Yes. Okay, in the forest. Yes. So every spirit will cast and bind evil spirit. Evil spirit, yeah. If you come, if you look at my bit, from a bit, I'm hitting him. Okay. I'm dying him. Then you have to do fasting. What? Fasting. You fast. What? For like 10 days. You I can't. Eat. No. Why? We are doing the work of God. I'm small outside my stomach until I can't chill comes. Yeah. Exactly. Okay. Why do you say over my body? Hey, guess what? The opposite carrier. Yeah, me the pass I want to
fasting dey no so. O ke se so dey why you fair. Why you come from? Siubu oin kesie nanzo wakume mutu for the cancer don't come
Washing, number 4 Tassie, you come up with me. That's what you do. Oh, my dream is some better. What attention? You go back to Swan. And what 2 minutes about Cooper Cocuna? What did I say? Oh, Me wa masoni yeso wono no therefore sakra badwa odi agoromu yi masutire se mepu na wo kromu ha nyina aboabo wo mu e de kopo kesiye ni mu sere ti se wo mu ko fasa anu mabia e shi nkofo no na ka wo mu ho tu akɔhye kwa ibrenti oni mu therefore me di gaba ha ba yi masutire Samu man's woman the Belcromu ha. Yes, and Cassia, the woman, the bomb, as I pay. Therefore, Meku, I Kuramu Pete, and then ma, Lady Edity. Sebea will make me I am so. Mumu sweating in your niche, our assassin so. Nana, Baba, shooting patrol. You betia. The cool Nachi Nabino, and the Aina Sessia. That's it. I see what my come for the car. No, I am. You don't to 5 pounds last year show. Now some parents who you but to you. And nobody can say from flat pan to fire. So we have got it. No more for the and then we are there first. You know what's it to you. Secret place of the Most High shall abide under the shadow.
I don't know. Okay. Hey. Mommy. When no dinner. No do what? Who dinner? Hey, day. Answer. Me say something. You make sure to be here. I don't know what to say. No tell who say I said yes, I can have to. Now what if you didn't say it? Who should do it? Kasua. Mr. Book meeting now. Obi amaso be we you could feel yamane say. Why nyame dia? Hey! Ye. Kesu amba. Hey. Obi ba wo. Eseki wo kru da wo. Hey. Ha? Ya so da so say. Ti kaka say, da bi ade dey be ku fi mu. Oh, yes, Jim, so musa. Say da bi so musa. Da ko say. Da bi so musa ide. Ni pana wu, mi kofi o say. Monya so na montieme. Kesu am obi na obi nu aso. O Kristo ni ne nso hwe eto. Me sakan wi. Me mutu me nye Kristo me kasa mo didi ba kokora na me boa. Me ne didi kitikiti kura say. Kasa ma timi. Ye nyina na ya twene. Say ye beje ye man ene ye kru asi. Mo man ye baako. Ye fo nya me suo. Ene mpaibo na ye nko petro konkone. Before ye nko medi wechi. Me nko. Ye wa say. Ye nko. Bet ma ba be ye wo. Unsa. Me. Wo de onka say wo. Yanko. Wo de wo di wo be susu. Nyanko ko ma ye ti ase se baabi a banu na ba se hia no. No nyame owo ko. Nyame wo ye ntem. Nyame wo ha no wo. O Kristo ni ne soveto no. Nyanko pon ni nti a wa ma sanso wewe ato ye. Kiswa yanko me do achi. Me catch you straight. I will turn it back. I will go forward again. Me. Mama ye fa bia koyi. Ene odo. Na ye fa nko. Opoa. Ye yanko do fo. Ye SDF fo. Sa yanko do ne bia koyi no. Ubo ho na obi SDF ni osmara na ata urade bra. Bitonya me ye nyebe ko ye chi. Kuma bia. Me pado ye no ade na usom. Kiswa me se ko me do achi. Yanko. Ai me kusa ya ba. So ba. Kasma jimi. Kasma jimi. Be ma na no madura ni. Ye ba ni kene wonya di no. Kene wonya di no. Ko na me do achi. De me kofi. Nti apasu wo hu ampa. Urade me srawate. Wumpo. Kaya dia mawa. Omunne ko urade. Sema wo papa kumpola ntika bi be wukura na obi ko kase di pass me si ba na ekwa. Mi wutiti apa ma ya somoke. Eti be kata. Na fonzo ani mo bi ansa na meba. Oh. Itani se mi kofi am sumo. I'm going forward. Deadly forest. Yesuma simoni binti. Nayebre. Deadly forest. Onyamina dumarako. Etiasi mahuda. Deadly forest. Yesuma simoni binti. Skiri pipi tiri pipare chao te. Say man e miensa ne bai. Kan ba foi. So ye ben ma. Kan pa no no koi. Men ko. No madam. Nko. Why? Nko men. Oh, we dey aso nko ampo. Deadly forest, brisquito, nada prisoners, nadie así. Etiasi mahuda, cheria bonya kubon, cheria bonya kubore, rabedino.
wa branch wa home ha de wo da wo nsori biom do home shimifo Deadly forest is money binti na yebre Deadly forest onyamina duwara ko na yetiasi mauda Deadly forest Skiri pipi pare chao tek Yetiasi mauda Abibiensiye se wa we ya dai so de wifi hu se wa bibia se wa fa bi ya twetwe ngwe mu afa koye mu afa ya apoyepo ye hu bibia se wa fa adai tikesu wa tu di uye wadwen se udi e benwum ne tikesu ya bewu kesu atu vision ni wani ana okasa sa adai adai ma oba so do ofosu na do benwum mu ha na kwase se bi oka ode ye ba so ba be kun se sei ohun se pen aboa ye wunu Udi anu wadi mi kura nkeke de open ncheme oba tete wonti won oba tete tu mi nyasa so ni pa ade ne di eche bai reason tie bai o ma ye nyane yenko ha reason ni de hin ade ye bai ba be fa sa buku di akokrom e di akofie ye kwakoje ekuru na yakoje minus wo mi onu ho wo se bambala beans aboa bambala beans wo se tumane asia ya no wadi mi o me ti wo mi se da wadawa ujo keke ko sa se aboa ote hwe me keje si de hana abedu me na bi eyeko bag na ni be bi o di pe wu ana ewu na mi ma me ba be ma ba ko pe wu me tun be di mochi na me be hwere me nkwa ti me sa ko fi me kolam ko do afine me do afine desi ehwe ma na wa no nya isem ko wu asem na aka me ko fi Jesse o keswa o ko foma ba u ba be kume me mra me bewu me ma me ba me be ma ba ko pe only one boy enti u be kume bewu ke ise be bi eyeko ya be kan suja o ko yi Keni pe o ma ja me ko me Eka na wo ko. Keswa o. Ha, mi si me wu. Mi ma ba be ma ba ko pe. Me ko fi. Me ko. Oh, mu ja. Jesi. Ye, ko ma nu ko e. Ye bu mu kura company ewu na wo kwa wato senge. Oh, sani a o ma wo kwan ya na obu sam de wo ye. Oh, menja wonu, ye na wo yi. Mo ba ye no. Chese mi hu ne mo nya me na mo ji ni di ya mo ma ye nyina ye nya agide ba ko de ba na sa agide ye. Onu se be wu. Onu se be wu. Mo ma ye fam paibo. Paibo be yi. Mo ma ye mo pai ni nya itobe na emwa. Yankopon se mo ma mo bibia nya semme. Ada na mo fo nyame asem no ye ti akura na sese ya kasa. O se nyame asem ye bechi. Mo ma ye nye di na ye mo. Ye. Keswa. So o flawi entunka. Ne mo tene wo yi. Ejiji mo tro mo de ye dai. Ana o flash me ta kai. Ye rati. O abo se o kra de wo be twa na we. O twa we kra na nti wo no. Yeah, ti me be wo ma me to half akọ. Flesh meat o twakọ. Abe butrase ne mo pae. Oda me kwani mo so okra ma ndi twetwe okra me. Bi za ketu me ni. Obo na me bo fretu me ni obo ma bobo me nantemi. Papa eko. Si butrase ne mo pae. Ebi be kokko moto, wo de ni pato na ape. Deadly forest is money binti na yebre Deadly forest onyamina duwara ko na yetiasi
Mama go say. It took us into even can won't can be teach by. So them chop. Say wo bi wo mkra yifi na mama. Bi awo kwa wo. Enti say nyina kro ne ye. Ye da chinti ne aba. Na butre ti si awato ho anko abetina enye. Emfa ho. Bibia betina. Esiensi. Wo dem patcho. Mama wo mensi won. Adai. Jemu fado. E ko kan ho say. If you could be cry, you feel like Mam say, if you're beating me, what can you make me no boy? We dare to preach to him on the fire. We dare to give. We dare to give. In Jesus' name. In Jesus' name. Radio ye no kwafo. Tiko obekumi ana. Radio ye ramawra. Tika mama na kubekumi. Wo di na di biara ni ho. Oh Yesu me da wase. Kabami yakobe kumiana kobe kumi wallahi talai so wenti be kumi twinga kopon me ikano hefa mo pon pa mo says minya me mangai enye ye ne honam ne moja na enya na me ne dai na mom ye ne ewie mu atumfo enu nti na make say mamu ho kwan mo brosam mfam no mu sister madina mami nyakwa wa ma ne ho kwan na sisi obrosam awura ni ti kobe kumi ana me wo gidie bi se to me boni bi ena akoshe maami nyakwa no ena odi kumye enti kobokumi omo ewuwu ni nyina no maami nyakwa na sister me yes enu ti na me kache mo se mamu ho kwai mo brunsam nhwia mo sister mama mo ho kwai nfa ma na me beje mo mpaye sisi ano o se ye mampai bo ye atuma esan se obrunsam no opese ohwia ye nyina na so me wugidie se onu nyankopɔ odi ye nimbie ba apokese mu onu ankasa bema ye saka trokronkro no ne dia somdie akoye kro sa me pacho me my boni ni pa ya se mo kom se me di ende di yes as ne me wura ko me twa me kwana so ne di me ga to me ma to aka me yem se de wonya me sister ma se si aba me pa ba so sa se ne me me di eguda Etiasi mahuda, Jerry Bonyangumun, Bonyangu Bore, Rabbi Skiri.
Skiri pipi tiri piparecha. Deadly forest. Rando rantres briski tut skinala pesrasi. Etiasi mauda. Jenya bonya gubon. Jenya bonya gubore. Rabajino. Skiri pipi tiri piparecha. Deadly forest. Rando rantres briski tut skinala pesrasi. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He that dwelleth in the secret place of the Most High.
And he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Yenti de kan body financial fund for us na senate na me bo mo kono na mo do so afesi dey na mo mensa ko ma ka mo wei yewu o ma de mo wo o ma wo sai yewu o ma kan kire wo ani da mo de mo wo na mo bai ma ka sa mo na mo bi agwe hwe nyame na ya don sa me kan kiti kam wi adai na me hu de ye me hu as spirit ba ko tell them straight say ndai o be kuma why ndai what an bla what an kill you. Kill me. Kasa, you can't to kill me. I'll kill you. And what would you mean straight? No, heaven, wow, I feel good. No. Blah. If we yes, what to the spirit of who's when you be able to also be born inside. Be born a come guy. What 2 and not 30. na me bo ade nda ko de really wan we asemo na ko be gabe ye tina ho a ye hu de ye o se ne hu mo keka no se hu no mo se mo tia kitikiti cat and to the fuan ba ku nam ne hu ma so mo bobo ni ye dai ye tie ni hu ne fira hu re kakra I to see it. To see it. You will say I didn't buy it. I'm up a general. I'm what table tennis. Oh, yeah. Freedom is wow. I feel good. And you will. And I'm left. Now, confront and then I'm was it oh, Muslim. I know wow. What time? What way? You never drink. And he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I'm from home. I'm answering. My son is in the room. I'm on money. Nay, what tell me to an amount say, your papa Cassasso, I can want some. And I'm going to tell you. She can say, and I want Cassamba. So, me and son, and no more. Sir, Cratay, the Kitao, Omadeva. Hey! What you want to say more about? I said, Nana, I am Papa. Monicasa. The Nipa will no more one way. See, and yet none of what that woman, when you die, money, now so many are. Oh, no. It's Nipa me and say, cow, Cassua, who's and I want to come in. Bread. The cow, my own men, son. Is she on point to say, don't buy. The Baba cool. What's yes? What's yes? What's over there? Oh, what time is that?
So on you. I'm very serious. You come here. ɔsɛmpa Ana so. no Se meto kese wa ne kusu. E de akotai kwa no wo. Bi ne si woni so a entitintinti. Mo ti no kokwa e bitu. Aba si ni ba si. Sa ho enti. E be te de akotai. Mo kam enti. yɛsoa ɛyɛ ɔwusu sɛnɛ wontimi sɛ no ɔsɛmpa monka sɛ yɛtie mu asɛ yɛtie mu nana ne mpanifo ne di kan no yɛsu nna kasa wae meda kyɛw pa ne bɛma mo ɛsiane sɛ ɛnyɛ yɛ pii sɛ nka yɛkɔe no akra ne bi ɛbɛhwɛ na mmom ne Nyankopɔn aka no woyɛ ho bibia ɛnɛ yie nti bibia wahwɛ ne de sie no wofa nkyɛn ɛyɛ yɛyɛ kuro yie mu ti na twɔkɔkɔ no ma mete aseɛ sɛ bibia ɛbɛsi wɔ yɛ kwan mu yɛmfa naaseɛ ɛma no Nyankopɔn anane ne bɛnefo ɛne sɛ ɛme bi atwa mu no ɛnkyɛn bi ameranteɛ mmienu bi baakoro mu a ana ɔmo kura saa nwome ampa ɔmo baeɛ no nsɛm bebree na esisi yɛn ɛsɛ yɛsom abosom yɛhyee wɔn na ɛbi sɛ yɛn mu bi wɔ hɔ a yɛnyɛ nie ɛsomɔsɛm a esi wɔ hɔ ɛbrɛ a wɔn hyɛ no ɛnhoma yɛ yɛn ɛnyɛ bibia na ɛyɛ ɛnhoma a wɔn sɛ kata mi ɛyɛ twɔkɔnkɔn saa nwoma yi mu na nkwa wɔ ɛnum na yɛbɛnya yɛraresa wɔ kurom ha na mmom ɛnyɛ mo gyehwie gu ɛnhoma wɔ yɛ aba sɛ ɛbɛgye yɛ nkwa ɛbɛkyerɛ yɛ han no ɛbɛkyerɛ yɛ kwan no na mmom ɛnyɛ esum ɛbɛkyerɛ yɛ han no ɛbrɛ amerante no baa nyɛ wɔ sɛ nkɛti ɔmo nsɛm na yɛsakra yɛadwe ɛsiane sɛ atwerɛkoko yi ma yɛte aseɛ sɛ ɛma yɛnsum ohoni biara wode wo to Awurade so wɔno ne wiase nyinaa hyɛ ne nsa nana sɛ kɛsɛma no akɔgye no ɛsɛ no ɔwusu tonto na wo bɛnefo nti ɔyɛtie wo msɛ mo asɛm kakra mfa bɔne kyɛ me sɛ me bi atwam bɔne bebree na deɛ baayɛ ni sɛwa ne kunu wo yie no atete nyame ka kyerɛ wo ɛgu so dendendenden atete yɛ ne busua ne kura busuafo de ɛhwɛ mu no ɛne ɛnya owuo ne baa yɛ akyi no mea mekɔɔ yɛ kurom wɔ ɔtoo no na ɛyɛ asefo no mekasa kyerɛ no sɛ wode onya abotrɛ na ɛyɛ dɛn a wɔbɛtwa so ana ɛno ɔtoo me nkra sɛ sɛda nneɛma sɛ keka kɔ no ɔpɛ sɛ ɔbɛtena ha kakra ɔbɛkɔ na nka n'akyi adwo ɔbɔ mamane nso na wuni fie mpo na me ne wo adwe no ho nti na ma ne wa anka hwee afi na ayɛ sɛ deɛ efu mu nso saa na wɔ sɛ ba no nti ɔbaeɛ a na asɛm no sɛ nkɔpɛ sɛ ɔbɛtena ha bɛyɛ bosom nsia bi na bosom nsia akyi no ɛbɛyɛ saa na nka hɔ adwo na wasan kɔ n'akyi sɛ yɛdi ka ama na kɔ aba yɛto so me nsoma no yɛakɔ ama wankasa de bɛsi biara yɛnanom na ɛyɛ sɛ wo nua no sɛwa a na sɛ sɛwa yɛ wo nua ketewa wo nua yɛ me yere sɛwa yɛ me yere ketewa sɛbe nipahunu koraa yɛtumi yɛ ho papa ɔmo sa sɛ wɔakyerɛ yɛ a mɛsi dɛ mɔtwemi no asi so yi pɛne kɔfie mede kyerɛ no sɛ nne me ni kwaku dan o ɛdan obi anti ɔno wo ntwa da bi kɔ na ɔba kora sɛ ɔba so ade kyeɛ no ɔba mpa wo me dan no ɛwɔ kyerɛ hɔ ɔno mɛkɔ kyerɛ dabi ɛna ase deɛ wɔ sɛ memeyɛ no sɛ yɛbɛpɛ adwuma bi ama na ɛsɛ bɛyɛ no nsa bɛyɛ bɛbɛkɔ no nti aha deɛ hyehyɛ wo so welcome dabi woyɛ me yere you are my wife na no tu brɔfo tu tu brɔfo bi ana mente ase
Pass your son, Paddy, I say. Obi aso ni o. I'm not going to. Na o buy when it did. I know you need it. So, fine. So ni probably and yes on better at least so we know be oh we are rich for nobody didn't come say be mo ni aka tell me kasa. I say I have a sister bon ko wa yes sister ma ko da. Oh me nka sister wo. So na be me bia nobody didn't come. What I say? We go for say dey here o. Atu wa better. Ai. We trans as well. But was your body be kokwa yin ti on kwisi no. I know if I told you that you have to say what we hear be a catcher. We see you and I'm woman and yet, Bema Buffy, I just say, she bear me. Now, would the crew mother come out what? You open now, which we are called. Oh, yes, wonderful. Thank you. Ti we start kwara twaso komot masi okwayi ye chasa me ba ma chi kasa mo de mama no kusa ti ba sa kam hwe no wakoba me bi wo me wo ro danka sister so ni wona ni so si atwetwe wo wo de akoba ya fa ti na ba kwara bibia ye me ti kam me hu na wa ya mama oh nana wonim say obi oso arre me dem na sister ba no beti enye fe na me no dem mo ye ni pa hu oh nana we sister so we dem montem na ma wa egu fie bi wo he me ma ne ma wa anya wa na ko fu ba ti be na mo nana as I said, then show you the man. And no good year. Woman and crab be Dibiam Mato. Oh, my pen is happy and what's it over Korean? So I'm a patcho. I'm a patcho. I'm a patcho. Nana, I know what the care can say to me, chief. And that's because you are the Bua with the fear keeping me. The fear can be seen. And this opens my corner if you can. And I said, me. Oh, yeah, I'm catcher. Oh, yeah, I'm catcher. I believe what Dibia Tour. I didn't go see Abraham. Quackronet, legitimate child, legitimate. Or no, so better commercial. And those taboo will also be any who deny controls in the shoes. Please help me to help you. Some catcher, I'll say, I dear, yeah, now, yeah, you are frozen me for you to. So, the Macan won't just here. Okay, bro. I see you
Ohinkesi Nanzo wakume mutu Wadi bonyashe suma siache Abusuma kata zubiai Si ubu Ohinkesi Nanzo wakume mutu Bidie mbumvane ho Wadi bonyashe suma siache Abusuma kata subia Enye Si ubu Ohinkesi Nanzo wakume mutu Wadi bonyashe suma siache Abusuma kata zubiai Makachro Eye wire nini ana onyenseno Ikamanyise yingo Nanke yiweni efa showi Nanso we aso brachi Na oyini fu Aden ina wonse sa usuba Hey Isi nana no buafu Obusom kesi kunfe ni buafu Medamina Dwana jamina Ewi hasu amina Nana no mo hame Yese me mama mfu Asante Dore Esho nansa Wanga sako Nako kachira mfu Say enesi Anyesa Monsieur Ayebakulizo Anyesa Me say Me show nansa Kona koka Anyesa Me ankasa me pemaka Cream aye sumtum Nana no se cream Mwa sumtum So yes, I know I need the answer. I know how we see. Oh, no, yes, sir. Or therefore, a show nansa, wanga sako, nako kachira mfu. Entesa, me ankasa, apo, omarafu amani. Oh, kachira. Comfort. Kuye media. How ti utibitibia. We no ma. Aye mama. Waye ohun nana atede. Tokobia obewuram. Tokrobia obewuram. Adawo ye kosie na ye pamwa bakura to bombie mu. Ade wo tokro adai. Baby a o de besho. Tokrobia no bewura. Adai. Sister Usibai, the son of the Campo, yeah, come to Akunye. One mamma sabra. A mountain answer. One coca, me Nkansah, no bama for money. Minty Miss Johnny Beam. Wouldn't you harm me from? Ko, Nakoka, no answer. See you, Ohinkesi Nanzo wakume mutu Wadi bonyashe suma siache Abusuma kata zubiai Emeyo Ese na sana nsuna menkana ya omeka. Se nsuo mune tu kasa bia mune dia beto. Na mframa fa obi ani bebia ko. Si ubu Ohinkesi Nanzo wakume mutu Bidie mbumvane ho Wadi bonyashe suma siache Abusuma kata subia Enye Nanu midi nkomobi Kwa dadwini huwa Asima kasi utrodo Ruma ya beti utibia Ona uhumani wa udikuna die Ona waswana nanu mkasa wotie Media ubesiye Me ordinary caretaker Tibijuwa na msi debi Seka mwako ka Ama kuruma na ti Nwuya mayo Ede suyo badia
ana nyeme ye se de be ya me beto na so beto se be ya to renche me ba ne bi meka no bi so meka me se sabi enkwa wo yi ede baya na me da was no futupa na de waka no so me shop say me ye me na so ya ba ntina or therefore medical that was say esan say wo yes idea ebe ma men so me ho ato me me da me no me da me na na senana no mo se ko na ko ka se ne be ya kuri ho batona esre wada ye sene ye nyina ya ho batoye na wiya na wiye wiya e wo se wo chon fe ma ya no to jena adoso chon fe wo no mo ni se kan shishe no akunya na mo shishe wajene ena ya usa yo oye na edenya na nanu domo ye na ochina yanko nenko isa de nenfo sene be ya musi obi ada e ma yeso da wasipi ani me jawo nana ani mo ya ne ka kan bidi hunna mo ya na bibi na mo widi mo do me kura to bi kire me dubi am se aduro no o ko duyefu a wo hwe na ban hwede nka be so o kyin se kan mo do fo no dum ye ya na no dum ye anka wa ko ja me wona wo do ni akɔhwe aduro se me ya amame widi mu nkomi yo anya den Abosom kese konfe ebedi yen mukai na se drone ya ebejo Seubu oinkesie nanzo wakume mutu wadi bonya shesuma siache abusuma kata zubiai Seubu oinkesie nanzo wakume mutu bidie mpumfano wedi bonyashe suma siache abusuma kata subia enye onkro for elie baby a okobia no modo achi mutino Hey, whatever. Oh, yeah, Bomusio. Muso Kessie now, yeah, Bon. Hey, the one for Oscar, Anka, or Confwa or some, Nana, Kunfe. Abosom Kessie Kunfe. Hey! Hey! Kukuno! Wabo Musio. Muso Kessie no Abono. Oinkesie nanzo wakume mutu I'll do anything and everything to protect this throne. Wadi bonya shesuma siache abusuma kata zubiai enye yo Seubu oinkesie na mi hu se wa o ko ma bio so wa na bi so na ya ba so wa na so na so ni am so mi se che me bi asa wa wo nti dia ni na ya ni o ma me nyem ba de ba de o hina o ni ni hu ni na mi ni aba tam nche na hu na wa yira wa ka de e yin so e dia ni yin so ni di matem na ti dia me ni watam so wo ni ra yira ka che zoom na ya phone ko wo na so ko zoom na ya phone na ko hwe ni ande bra so nonsense is this. Oh, so not this lady. Am I your sister's keeper? I don't understand. Can't you never see that? I don't understand. So, you're not trying to swap. Mr. Send me your walk. Me too, your walk. Why not? Nobody do. Mama said not to say. Well, Mama said
man. I don't feel that. I guess that. Your shares will strike as you. Me found her. I told you to me, Mamma who said, what am who for another to the Grandma? Not putting no problem who said, what am who for? So what am I brown? Not fear a bush with your son, swung bomb mobile, and then your people say, Never so much flat I got book here. Who won't get a pony? I can go. What will you first tonight? We will leave you would shot. I never play some more. That's how we make it. What do you mean? Mr. Shimmy, your mommy. Nonsense. Nonsense, Libby. Pull the other. Don't you buy it over some men or him when he said, so what's also. What is some number? Now, what you say, your boy? A question minute and Coca watching on Matthew. So one chamber, I mean, and a while. We'll pursue another thing. We will see. We shall see. Not that we are going to oh, son, I'm still from my ring on a bar. You are going to you. Maybe I put some water. Now she only up. I can't just someone to be coming from Sacramento. What you are, but I'm got over bombing. Nonsense, Libby. Article of no use. Foolish nonsense article. Si ubu ohim kasye nansu akume mutum bidie mpumfane ho wedi bonya shesuma siache abusuma kata subia enyi Si ubu ohim kasye nansu akume mutum bidie mpumfane ho Si ubu ohim kasye nansu akume mutum wadi bonya shesuma siache abusuma kata zubia enyeyo si ubu ohim kasye nansu akume mutum bidie mpumfane ho wedi bonya shesuma siache abusuma kata subia enye si ubu ohim kasye nansu akume mutum wedi bonya shesuma siache abusuma kata subia so mitutu nani amehu ha sena nanu ye bibi mamu ya monta mesrasra ye wate that's what if se be ya da bia metimi ahwede e be ye yie so ama wo that's what if we die ye fi waso ne so na eba wo ye du ho na wo cha mene kire se wo be pedu nwem ne so asem so hia asem hia panti ni kwase ye twen wo ne se mene me wo fa o defu asembi hano na mse sadia menene to awa ha na ni nsemi nwa no ba de o ja to ni no so hia mo a no di to ni susu ho e wo fie se wo hia konfu bia wa ben wo timi aboa no na blabo na mse me de ne ba di me ba ye ma me o defu se ne wo ye ni da we shall see a bie wa no aka na me hu ne ha
Nana. Fasi. We must wait. Come here and penny come on. Ya ko ni why? Ko ni. Ko therefore. Moja bebiri esu hwehwe. Moja bebiri tempenten kwa esu ade hwehwe. Konfo eno kure. Ade. Eyo ma konfo. Mi a me yiri nua. Ona dwom so ya. Oma me na. Mo tata me. Konfo me tumi ni ento bi anim. Mo fasi di hu komo cham se de bi na ma nua mi hu se asonye no bibia twem. Do bua me. Na me ni obia. Therefore, menhwɛ ma wonko na wonko wi. Efiri sɛ sɛ meyɛ saa koraa na nanom koraa no ɛntwe ma me. Efiri sɛ mumu nti na mete hɔ. Nipa nti na mete saa asɔne no. Mesɛ bɛyɛ yie a nsɛ ha yi bi kuro ha so na meteɛ. Na meyɛ adwuma. Efiri sɛ bɛyɛ yie Yesu benya wa hofadie na wo ho atowa gise wo mame kunkuru mu na me kodi afe sisi ne sa afe na chi ne so no bosumi bia mehia obebunu moja ndi apafodie ade apata nananom se de beya nanom betie o madon konfo me pemiti na didim o suma bi o me hwe de sem fa o penya o twimi nu kura me de bema na o twimi me tumi na wo isem gina mai ha mai ha she ye kan se die me waji atomu ntentem empese beturu bebi no na wo twim tifirim nana di panyo sia de o me ka se mo ameyo ye bona mo show it shall surely come to pass. Therefore, obey is better than sacrifice. Siubu oin kasie nanzu wakume mutu Fase no konfo nyini pe bia o wasase yiso ni fisa ade na yaye no eye sumasem si ya nyina mfirim china bi ko jira ba bi de nkomo na ade yaye no eto hate se to so tia mi no ahwe yaye nya ba bi nyina konfo Better for see we as a shoot or bear. I said, no, we are back. You will trim a piano trim. I feel Messiah, my dear, and I believe that together we can build a solid foundation. Welcome to the party. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Thank you. Wadi bonya shesuma siache abusuma kata zubiai. Siubu ohin kasie. Hey, odabo. Nana. What do you say? Dabi. Nana ade. Anyway. What's up fele? Senya pa se. Kasi wa bibi okitaka okitaka. Kabe papa. Kunta amte. Wo mi yedi ho ya amte. Wo mi ekun krofo mo de. De no ti via yewe. Therefore so am. Oh nana wa na. Sabodu. Nana di. Me you am back if you how be ho mi. Yedi. Etwam say. Yedi. We dem penny for mesre na maka. Mumma ye pentem emwat. Ampa. Onu nyankopɔ pɛ na betumi ebu yaten. Ni pɛ biara ntimi mu ni nyankopɔ Tikre. Ni na ye no, enye ye ni beka. Nyankopɔ na nkasa. Se onu ne ho a ɔde ne bɔ ne bɛkyerɛ. Sisi a ne aka kyerɛ
ɛna wɔsi ɛbɔ ho ban yɛnto abosom no mu yɛatɔ bu dada na wei na ɛbɛma yɛ kwa obi yare koraa ne ma obi sa ne ampa ne yɛwu a ne yɛwu no ɛwɔ baabi kɔ yɛsiesie hɔ fɛfɛɛfɛ ɛwɔ he ɛwɔ heaven wɔsiesie ɛmpɛsim sibom yɛde wom asase so ne yɛhu no deɛ ɛnyɛ hye ne wɔ soro hɔ ɛwɔ na ne mame kɛsɛ sɛ wa yɛma mummo ɛne adwuma papa ɛne ɔsom papa ɔde yɛbrɛ kuro ma ne kɛsa sɛ meba ne bɛgye kuro yɛsi mu tia me hɔ mo hɔ yɛyɛ na yi sɛ saa asɔfoɔ no baa ɛde ɔhohom atontom sɛ me baa mentumi nnaada wosi dɛ da mentumi nnaada ntumi nda na daeɛ a mesoso no na mehu sɛ truly God is God.